Ahwɛfoɔ me ma obi biako aba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Yɛasan so ɛde nhyiamu ɛwɔ fidie mu ha sɛ abusuafoɔ, mede story bi ɛbɛfɛ mu ɛfa yɛayɛ nua bɛrima bi a ɔde n'asɛm ɛbɛda MFK ɛwɔ Lawson TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ɔne sɔfo bi anante for so many years, sɔfo no atwi n'adi. Na nkyerɛmu a yɛn nua bɛrima no ɛde baeɛ ne sɛ ɔne sɔfo no anante na wasom sɔfo no ama sɔfo no nso ayɛ dɛ waboa no pɛn. Na edidi mu ano yɛ n'adwene sɛ ɔbɛtu kwan akɔ obi maa so. Sɔfo no kaa sɛ ɔbɛboa ne san sɛ connection yi deɛ, onim bi, ɛno nti ɔbɛboa bɛrima no ama ɔno nso etumi etu kwan akɔ obi maa so. Na ɔde sika no ɛma asɔfo no wieɛ no, zia deɛ wasesa n'adwene, ohia ne sika because abrabɔ no deɛ, wohu ne sɛ wotake decision bi na wo ne sɛ mfa kwan mu a, wotumi yɛ dɛ ɛsesa w'adwene. Nti ɔsesa n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye ne sika no back na ɔmfa nyɛ ade foforɔ. Ɔkɔɔ sɔfo no nkyɛn a ɔkɔ akɔgye ne sika no, sɔfo no se waboa no pɛn because sika ahodoɔ a akɔ bɛrima no mu no, ɔntumi ntua. Nti sika no a ɔde ama no, wate saa sika no nyinaa ɛde efi mu. Na yɛn nua bɛrima no ɛde bepie mu ɛwɔ fidie mu ha se yɛn nso yɛfrɛ sɔfo no, na sɔfo no ayɛ n'adwene sɛ ɔnkasa nnɛ, ɛnkasa ɔkyena, till sɛ ɔyi bi ɔdeny guy no sɛ guy no onim no wɔ baabi a ɔdeny guy no ɛma ɔka guy no onim no wɔ baabi a. But last last no, ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba fidie mu ha sei na ɔno nso aba abɛka n'asɛm. Na ɛnɛ yɛ papa abɛpie mu ɛwɔ fidie mu ha sei. Nti yɛn nsɛm ɛnyɛ nkɔ ne nkɔ tie mu nsɛm ɛmma nipa a sisi ano ɔreka nokorɛ na yɛn nso yɛtumi ayɛ dɛ yɛtumi aka bi ɛwɔ issue wei. Hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section. Ɔka me ho na nkɔhwɛ. Ɛte sɛn? Kyɛ Nyame adom ɔmɔ mi. Ɛnɛ nso yɛbɛkɔ ne low battery anaasɛ yɛacharge? Ɛnɛ de yɛacharge pa. Wacharge battery no? Patwa. 99. Ah. Still charging. Papa sɔfo aba. Ɛnora wo case a wode bɛto yɛ anim no, Apostle ɛde ne die ama afisɛm ne yɛbɛdwafoɔ. Papa, mpatwa akɔ aba. Medase. Bɛrima, na sɛ biribi abɔkɔ deɛ? Otumfoɔ ara. Ma yɛni kan na wase sɛ wode ne die ama yɛn. Na tuga papa wɔ ha deɛ, nti a wode ne baeɛ no, fa to n'anim na yɛnkɔ ne nkyɛn. Ah, ok, meda mo ase. Papa yɛ ɔte me nsa bonkum so yi, ɔyɛ me sɔfo. Na ɛnam obi so na ma mehu no. Obi na Wonim ne nyinaa no a wobɔ saa nkuro no tama na battery na ɛyɛ low na ɛnɛ yɛacharge, enti bɔ ne tɔfa deɛ nti ade ne baayɛ kakra bi, one minute, na papa nyiwa no wae. Ok. Ɛpakyɛ, wagye me sika sɛ wɔde me tu kwan. One year nie. Akwantuo no ama so. Mekɔɔ sɛ mekɔgye sika no so a, me nsa anka sika. Mpakyɛ, ɔgye sika sɛn? Pakyɛ, sika akɔdi na wɔasi yɛ 250 million. I think sɛ woka sɛ 28,000. 28,000, wɔtwa mu 30 million. Ɔha nti ma yɛn check mfiri hɔnom na nteaseɛ mmerɛ mu. Woma no 28,000, ɛyɛ 280 million. Ɛbɛkyɛ. Ɛna sese watua mu 3,000. Sika no sɛn na wosi fa so tua ɛde ma papa? Ɛpakyɛw, yɛfrɛ no sɛn, mede ka kɔmaa no 140 million. Ɛna me ne maame bi na metwe abibiduro kaa, nti week biara na mekɔma no 500 cedis. Nti maame no, me ne no yɛ adwuma 7 months, nti 7 months no, month bi ayɛ 20 million, nti 7 months no nso bɛyɛ 140, nti kɔka 140 no ho a, ɛbɛyɛ 280 million. Okay, na sɛ 28,000 Ghana cedis ɛna papa tua 3,000, 3,000 otua ne da bɛn? Ɛpakyɛ, ɔtua m sɛ 2 months mu ani. Ɛna ɔkwan bɛn na ɛfa so otua yɛ? Asɛm no, mehu sɛ battery ne nsa akɔ fam o. Dabi, nkɔɔ fam. Mehu sɛ ɔdaadaa me no, ɛna meka kyerɛ no sɛ mehia sika no, ɔwɔ sɛ me nsa yɛ dɛ ɛka sika ma na ɔhyɛ me one month sɛ menkɔ sika no yɛ dɛ ɛda hɔ, ɔbaakɔ oyi sika no de sika no ayɛ dɛ abrɛ me. Nti metwɛn ma one month no yɛ dɛ ɛso yi, me so mekɔhyɛ asanko, mekɔdii paa kakra yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Nti one month no so a, meyɛ dɛ mefrɛ no na ɔyɛ sɛ sika no ne nsa anyɛ dɛ anka sika no mu nyinaa, 30 million ne nsa yɛ dɛ ɛkaeɛ, nti ɔmfa nsɛnde me anaa? Nam si daabi, sika 280 million deɛ, ɛyɛ dɛ na 30 million na wo nsa ayɛ dɛ aka. Nti me ama yɛ dɛ mɛba Kumase, na mebaa Kumase. Nti mebaa Kumase. Wobaa Kumase na akɔgyeeɛ? Mekɔɔ no hɔ. Ɛyɛ ka sɛ yɛka no one one sɛ deɛ ɛne ɛtu ga nyɛ nnɛ o. Ɛna mekɔɔ no hɔ. Nti mekɔɔ no hɔ no, ɛna me ne ne kɔtena ase. Me ne ne tena ase no, ɛna sika no, wɔ sɛ emu 30 million na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Nti ɔde maa wo? Megye emu 30 million no. Mepakyɛ, ɔde maa wo wɔ he ne? Mepakyɛ, wɔ fie? Fie. Hwan na ɛwɔ hɔ? Na obiara ni hɔ. Wo ne ne nko a? Mepakyɛ. Mate. Apostle, pakyɛ, nsɛm a Same kan nyinaa no, nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Deɛ ɔka yi deɛ, ebi yɛ nokorɛ, ebi nyɛ nokorɛ. Mate, nti bɔ me mu ɛ. I don't know, mpakyɛ, aberanteɛ yi, ɔyɛ me nkɔla no mu baako a me ana mehwɛ wɔ na. Abayewa bi na ɛde no baa asɔre. Nti mɛka sɛ berɛ no a asɔre no kɔ so na wɔba asɔre no, ɔbaeɛ bɛbɔɔ amaneɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔtu kwan, ɔne abayewa no, na wɔn tekiti no, wɔn sika nso. Nti mebisa sɛ sika sɛn, ɛna ɔsɛ 2000. So okay, no problem. Nti mepɛ sika de maa no. So me ara nso na metete no hyɛ no kwan sɛ ɔnyɛ adwumaden nti, ɔbaa no na ɛkɔɔɛ. Ɛna ɔno da so a. Ɔbaa no tuu kwan no, mpakyɛ ɔkɔ country bɛn? Ɔkɔ eh, Dubai. Ɛyɛ ɔbaa a wɔne no te, ne mpena anaasɛ n'adamfo? Ɔbaa a ɔne no te dan baako. Okay, nti woa na ayɛ boa ma ɔbaa no ɛkɔɔ Dubai no? Oh, ɛnyɛ me na meyɛ akwantu, ɔmo ara na kɔyɛ ɔmo adeɛ. Okay. Me memfa obiara ntu kwan da. Okay. Ɔda Roma. Na eh, mehyɛ no nkuran sɛ ɔntoa so nyɛ adwuma, sɛ ɔbaa no kɔ deɛ a, ɔkɔyɛ adwuma na ɛyɛ a ɔbɛbɛfa ɔno. So, ɛtoa so ara ma mehyɛ no nkuran ma no kɔpɛɛ eh, what do you call it, eh, nsuo kaa bi. Na nsuo kaa anim no, ɔreyɛ adwuma no ara na ɔno ara frɛɛ me sɛ yɛakye no wɔ Akropong police station. So Akropong police no mekɔeɛ no, mekɔ no kyerɛ sɛ polisini no bɔ amaneɛ sɛ eh, me ba no ne eh, adwumayɛni baako kɔwie kɔwie adwuma no sika which is 8500 ɛnna gye sɛ sika no yɛtua ma adwuma no wura ansa na wɔagyaa no. Nti nokorɛ ni me na megyina mu sɛ maa me me ba no Sɛ eh, ɔmo ehunu me. Wonim Apostle, yɛ time no nti no ma me misa, meba o, ma menhwɛ wei. Woahu sɛ ɛnora no, yɛne wo kasae ma woyɛɛ sɛ abranteɛ no nso de wo ka. Na mepɛ sɛ mehu sɛ abranteɛ ne sika abɛdi wo hɔ ampa? Ɛka no a ɔde me ho asɛm na meka. Mepakyɛw, ne sika abɛdi wo hɔ ampa? Sɛn na ɛbɛdii wo hɔ? Sika a ɛwɔ me hɔ yɛ 17,500. 17,500. Mpakyɛw, ɛno ɔde ma wo sɛ fa yɛ dɛn? Oh, ɛɛ, ɛsiane sɛ. Wɔn wɔ me nsam nti no, saa sika no kora ɔde baeɛ no, wamfa amma sɛ akwantuo o. Ɔse watɔn ne kaa, na sika no da no hɔ a, ɔbɛdi. Ɔboa. Me meboa. Ɔboa, ɔnka nokorɛ, ka nokorɛ. Papa ka nokorɛ, metwa ntorɔ wɔ ha sei, ka nokorɛ. Na me memfa obi ntu kwan. Ɔboa, ma wɔ mi. Ɛno nti na wotwa ntorɔ, wo se wontwa ntorɔ, ɛna wotwa ntorɔ. Hwɛ. Na wɔn ase na wontwa ntorɔ. Me me mamba ase. Yɛn na tena ase na ɔkɔ yi snap asɔ dɛ ɛfɛ sɛ dɛm ɔsɛ obu obu mi obu mi dua. Ɛdɛn sɔfo yi snap. Ɔkɔ yi snap ne dɛm. Sɛ sɔfo bɔ dua. Sɔfo ma no mɔ sɛ sɛ ma mi kan sɛ bɛ bɔ a. Abɔsɔ yɛ ama. Sɛ mamba. Sɛ wotwa ntorɔ wosi wontwa ntorɔ wosi wo atorɔ ni wafa. Manfa sika na amena sɛ mede tu kwan. Wanfa mma sɛ wotu kwan. Wonka nokorɛ. Wosi sika no wɔ ho a obedi. Wo boa. Wosi woyɛ akɔ. Well. Me passport no bɛyɛ sɛ gyina wɔ no hɔ. Nokwa nokwa asɛm ne sɛ. Me passport me birth cert ne nyinaa wɔ no hɔ. Waa na wokɔ yɛ wo passport. Me na mekɔ yɛ passport wopa yɛmfrɛ papa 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 na ma mekɔ yɛ ne passport. Me na mema mokɔ papa na ɔkɔ yɛ no me na mekɔ. Woyɛ wie na mekɔ soma me na mekɔ gye yɛ. Woyɛ wie na wosoma me sɛ menkɔ yɛ no mekɔ gye yɛ. Papa no namba wɔ ha. Papa no namba ɛyɛ ɛwɔ ha. Yes sɛ. Ka nokorɛ na wonka nokorɛ. Sɛ mekyerɛ sɛ wo na wokɔ yɛ ma nkɔ wo na wokɔ yɛ kɔ yɛ. Papa menim no wo na wode papa no maa me. Birth cert na wo na wokɔ yɛ kɔ yɛ. Wo wie na wosoma me ma mekɔ papa no ɔkɔ gye passport no birth cert no. Papa na ɔyɛ passport ɔno na saa yɛ birth cert no. Good. Enti wo na wo na wo na wo yɛ biribiara na wosoma me wo wie na wosoma me kɔ kɔ di yɛ na wo tua ka that is it ah wo na wo tua ka enti ne nya ne ka bu na wo di ne nyinaa wɔ hɔ wo di ase yɛkye no mprɛnsa ne nyam no kɔ tua ne kɔ tua sika no yɛ dɛ eyi no ɔne ɔne no mpena ogye ne sika ɛwɔ aboa kɔ ayɛ kɔkɔ bi police station ɛma yɛkye no 2000 ɛwɔ me kɔ tua eyi Ɔde kaa apim kɔmɛnda wɔ Abuakwa. Ɛne dɛ saa na bɛka. Woka sɛ meyɛ korɔmfoɔ. Woka sɛ meyɛ korɔmfoɔ. Asɛm no baa deɛ wanka sɛ asɛm no yɛ kɛse deɛ ɛne deɛ woka kyerɛ me sɛ meyɛ korɔmfoɔ. Asɛm no ɛntumi nyɛ kɛseɛ nkyɛn deɛ yɛka yi. Te sɛ wotwa ntorɔ. Ɛfiri sɛ. Sɔfo wotwa ntorɔ. Wokɔ wie sika ma mekɔ tuae. Sɔfo mekɔ wie sika. Wobɛtua afra polisifoɔ no nyinaa. Afra wɔn. Ɔmo namba Sɛ polisifoɔ sika no na woka kɔ na nyɛ 85 million. Na yɛ 82 million. Tie, tie, Ɛdɛ yɛba tie, yɛtena tie. yɛtena asɛm so wɔ fie no. Tie. Yɛtena so wɔ fie no kɔ sɛ woka kyerɛ me sɛ ɛyɛ 70 million amena woka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ 70 million. Ɛyɛ 82 million yɛba fie no Why mpanyinfoɔ no ba tie? fie no. Ɛyɛ mene Mene tia. mpanyinfoɔ no yɛde ba fie ɛna wɔnka nokorɛ. Na Ɛna ntina wɔnka nokorɛ. Mepa kyɛw. Ka nokorɛ. Mepa kyɛw. Ntwa ntorɔ. Asɛm wei no Ɛna ntina wɔnka nokorɛ. asefoɔ nti wo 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 de me ka. Sika no wotua sɛn? Police station wotua sɛn? Wo sika a ɛwɔ me hɔ no maka akyerɛ wo no. Police station wotua sɛn? Police station mede ka kɔma police foɔ 20 million. Hey. Ɛna mema wo. Hey. Boy boy Hey. boy de kaa sɛ ma di ne sika no. Me. Polisi no gye 2000 wɔ me hɔ. Thousand Ansa na me wotua fɔ. ɛ. Me fɔ mo aba. Mese thousand. Ɛna wokɔ me dɛm kɔ yi thousand. Ɛna bɛka wa 3000. Ɛna wode thousand kaa ho. 10 million na ɛsika wo yɛ de wotua yɛ. Wotua sika no nyinaa. Wonka no korɛ wo. Menka no korɛ. Okay. Okay. Sɛ polisi Wonka no korɛ. Lawson FM. Nti papa. Thousand yɛ sika a wotua yɛ. Papa mpakyɛ o, abranteɛ no ɔse ne sika sɛn? 17,000. Wɔboa. 17,000. Ɛno no kwan bɛn na ɛfaa so ɔde maa wo? Ɔkyekyɛɛ mu anaasɛ ɔka bɔ mu na ɛde maa wo? Ɔde ɔde 14,000 bae. Ɛna akyire no. Bɛn wei no ma me. Yeah, ɔde 3,000. Mɛnyegye nnam, bra w'anim ma me. Okay, okay. Ɔde ɔde ba thousand thousand. Akyire no ma me 500. Mɔmi ɔboa maame no nɔma maame na mene maame na adwuma sɛ ɛmu kura ɛmu 7 months mɛ kura ma te so sɛ bi a ɛnyɛ adwuma na ma te di adwuma na ma ma yɛ no 7 months anɔpa nfrɛ maame sɛ mɔmi me ne wo yɛ adwuma dodoɔ sɛn wɔsɛ ah na wɔyɛ adwuma dodoɔ yi a week bia no kɔma no 500 7 months. Wọ́n aseɛ. Ɛna wogye 14,000 yɛ There is ɛka no ho. way a wabere mi sika bɛka sɛ wommerɛ mi sika. Wonka nokorɛ, woka nokorɛ na wonka nokorɛ. Me me nka nokorɛ wa ne me nka nokorɛ ma Na wa. woka nokorɛ, woka nokorɛ ka wobɛka na Ne woka. me me nka nokorɛ ma wa ho. Saa Woka wa. nokorɛ. Oh saa. Wonka nokorɛ. Yoo mate me me nka nokorɛ mate. Wɔka kyerɛ me sɛ yɛtwe yɛtwe manso wɔ Menka honhom me. ɛnso na ɛsɛ de kɔ honhom mu. Ah na manso manso Maame bi wɔne twe manso maame no ani afira sisi a ɛda ɛda dɛm wɔsɛ wɔde na ayɛ maame no saa. Nti yɛtwe manso wɔ ne soɔ. Wadwi nyɛ Me madwi nyɛ adwuma no Wadwi nyɛ adwuma ka ante wote saa sisi asɛm wɔsɛ na meka yi. Wode aseɛ. Maame no sɛ ɔte me nka a. Wode aseɛ. Wɔtie. Nti dɛn asɛm a ɔkɔ Maame no afira sisi a ɛda ɛda Kɔɔto yɛ wɔkyerɛ me sɛ yɛkɔ kɔɔto. ɔno na afira maame no nti wɔne me twe manso wɔ honhom mu a nti mepɛ sɛ wode me hyɛ papa no nsa sɛ biribi to me a papa no na ama biribiara de ato. Tie. Momfa me nhyɛ papa no nsa. Wɔn mfa wo nhyɛ papa no nsa. Papa bi yɛn fa wo nhyɛ mɛmɛ nsa. Ah. Oh, well well well. Mi ni Wokɔ wɔ ano wɔ tɛtɛ. Already already wotu wotu mi ma hwɛ wa mi mi na ma hwɛ wa. Ɔsi ne sika ni mu ɔne rekɔdi wɔ ha. Ataadeɛ mpo. Ne kɔ da ne ka ne rekɔdi ɔpa mi kyɛw nkotodwe wɔ m'anim sɛ ɛpa mi kyɛw so ɔsɛm ne kaa koro ɔbɛtɔn rekɔdi ne nyinaa wɔ ha sɛ ne kaa koro ɔbɛtɔn bobosa koro ɔbɛtuatua ntiatia yɛrɛ aka ho wo pirikyi asɔre dɛm sɛ yɛfɛ The problem is yɛfɛ Wode sika saa yɛrɛ recording na ma producer. Wotie, Bakyɛ sɛ Wode saa recording na ma producer. ɛwɔ ha sisi. Pacho producer mo ma me nhwɛ. Papa mpacho wapa ne kyɛw. Nyinaa pa me kyɛw. Tula Na ɛna wobɛtwa ntorɔ wɔ ha. Tula meba. Wobɛtwa ntorɔ wɔ ha. Tie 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 mo tie mi. Mi mi yɛ obi a mi gyina ma nkura ne nyinaa. Yeah. Mi obiara. Dabi papa wapa aberanteɛ yi kyɛw. Nyabotere tie mi. Na da wo baeɛ no adannie na ɔde baeɛ bɛdi ma. Maa ni watam. Hey! Ni nyinaa wɔ ha. Rekɔdi wɔ ha maa ni watam. Agya mpacho wapa ne kyɛw. Adannie na ɔde baeɛ bi sɛ ɔngyae kasa mesrɛ no because mi ni ni saa koraa. Na gya obi a wo ne ne ka deɛ ɔkasa firi akɔ Kenya mieni kura sɛ kyɛw pa bi ani. Wɔyɛ kɔkɔ pa too much. Ɔdidi mu mi. Wɔde yɛ bɛ hɛ bɛ nsɛm ɔmo ba asɔre half nyinam na mi de ɔmo yɛ dɛ ɛba yɛ. Obi bɛ didi ama obi adi anam so. Ɛnɛ mi yɛ wei ɛkyɛ mi twitwi wo bɔɔla nyinaa wo bɔɔla. Ɔhoro wo kaa to nnuane nyinaa bɛ gu hɔ nom. Ɛnɛ deɛ ɔka kyerɛ mi sɛ. Wo didi wɔ fie. Mi didi wɔ fie. Na ka mi som no ka ntɔ dɛ ka ntɔ dɛ ne ma mi ni. Wo na mi nkyɛn. Mi som no ka ntɔ dɛ ne ma mi ni. Mi da wɔn nkyɛn ma tena wo fie da. Oh come on. Ma tena wo fie da. Come on come on. Baabi a ɔsi mi bɛ tena hɔ no yɛ sukuu obi sukuu na ɔhwɛ Come so. on. Ɛna bɛ adwuma sɛm ɛsɛ yɛ na ɔma no baa ne nkyɛn. Yɛtu ne ma gye wo sɛ yɛtu. Sɛ mebɛ ɛyɛ ofie na mɛtena yɛ sukuu na mɛtena maame fie maame fie Hwan na ɔbɛtena hɔ? Nti mɛgye sika firi hɔ maame na ɔsɔ gye sika firi hɔ ɔnyɛ hɔ ɛyɛ ofie na mɛtena mɛtena ofie da Look. mɛtena ofie da Sika a ɔde baeɛ no ɛno no ɛno nti mímí sika no ɛwɔ sɛ yɛ hwɛ. wobɛtua agya mesɛ mesɛ ɛso a masom nyinaa wobɛtua ɛso a mesɛ masom nyinaa wobɛtua Mesɛ hey ɛnɛ ɛnɛ ɔva no wodidi wɔ mu Sɛm bi kaa bia. sɛe ne ba sitimi sɛ mena Wode aseɛ? mena mekɔfa ɔva na mewɔ ɔva bi na mede akɔtwe so nkura na fu nkura no anɔpa atwe wɔn anwummerɛ akatua bi anim ɔma metwa asɔre bus 6 months wɔntua me ka mekɔfa asɔfo no mfiri yabe Mema ntua wo ka. asɔrefo yabefoɔ no a na mofiri asɔre ba de kɔsɛ de bɛyɛ Mema ntua wo ka. wosɔ de danseni ba ɔso wa ɔso yɛ asɔre ba wɔ ha Mema ntua wo ka. sɛ ɔbɛka bi ama ɔnaasɛ ɔso ɔbɛka no Wobɛyɛ ɔmmra. adwuma a metua wo ka. Wode wɔn nso wɔ ha Dabi o na obi de ne danseni ba wo na ɔfrɛ danseni. Ɔno na ɔde n'asɛm Mami, aba no. sɛ ɔtwa Dabi ntorɔ. tuga tuga. Wei Ɔno twa na ɔde ntorɔ. n'asɛm aba. Ɔno na ɛbɛfrɛ ne danseni na na afɔ Wei de twa danseni ntorɔ ma no. ɛnɛ ntorɔ na wotwa Oh, okay. ah ɔma me drive ma me kɔsɛ de bɛ nkɔfa no kɔ asɔre Papa sɔfo Ɛno nti nso mpacho 5 months, ɛno nso ɔntua me ka wose wabɔ same ho ka. Ɛka sɛn na wabɔ wɔ ne ho a ɔno nso de wo ka. Ɔda Roma mebobɔ so a ne nka moaboa ma me no mahu. Mate Elder mpacho yɛ calculation no ma me. Elder bɛyɛ calculation no nti wobɔ amount no a na yɛabɔ nti mpacho mo a mowɔ Facebook no sɛ ɛyɛ Lawson Radio Ghana ɛyɛ Lawson Radio Ghana mo nso momfa mo calculation no nto hɔ ma me so far ɛɛ mo mu ni Abdulrahman gyina mu Mama Ga Mɛfa waba Meigida Ibrahim nso aba Francis ɛɛ Bavibani nso gyina mu Evelyn Obiya mo nyinaa moaba Perfect nso gyina mu nti mpacho monyɛ calculation no ma me Papa sɔfo mpacho wayɛ ready ayisi ma yɛnwie ma yɛnwie adwuma no na Elder wie a na Ɔmo waba nso na wasom papa wei me nso me papa Tuga koraa saa ma yɛnye calculation no why Me nso me Papa papa sɔfo koraa wayɛ wɔ ready saa Papa sɔfo yɛayɛ ready yɛyɛ calculation no Oh, medase ɔda Roma. Papa sɔfo atwe ne book tententententen Mepa kyɛw. Bere a ɔne ne girl no sɛ ɛɛ ɔmo tu kwan no Dubai mi ma ɔmo 2,000. 2,000 Ɔba ɔyɛ thousand Bra ne wode ɔba ma yɛnyɛ calculation no nwie why ma yɛnyɛ calculation no nwie yɛwie a wo nso wobɛyɛ wo deɛ nti sɛ ɛyɛ ma wo paper ne pen na nso twerɛ wo deɛ na werɛ mfi a ne nyinaa wɔ me tirim mate nti wodeɛ ma yɛnwie papa sɔfo deɛ no Yo. 2,000 ɛno ne yɛ Dubai trip ɛna deɛn biem Akuropɔn ɔmo kyerɛ ne sɛ ɔmo akɔ wie sika. Na sika no gye sɛ ɔmo kyɛ tua. Ɛno ɔmo tua 3,250. Nti Akuropɔn police station case Yeah. mpakyɛ ɔsan si sika no so ma me. 3,250. Yɛ ano ama ne so 3,250. Aha, elder atwerɛ, yɛnkɔ yɛn anim. Ɛna biom Abuakwa, ɛno nso ɔde ɔde ka kɔpem commander. Wanyɛ obi anfa aka ampem ne sɛ commander. Toa so. Wɔn kyi na ɔfrɛ mi no, mi na mi kɔ yɛ kɔkɔ ɛyɛ na eyi no mi tua thousand ɛde yɛ ho ɛɛ. Thousand Ghana commander kaa yapem yatwerɛ. Yeah. Afei nso no ɛɛ ne kaa ɔtɔɔ yɛ no, kaa ne sɛ yɛ no, mi ma no mi de ka ma no 15 million ɛna ɔsan so ɛna mi san ɛgyegye sika ɛboa no, which is 3,000, tena yɛ 4,500. Nti 4,500 yɛde aka ho. Wantua. Okay. Ɛno akyi no nso koraa no, ne passport sɛm no, ɔno no di kan kɔ ɛ na ɔna ɔmo gye ne sika di na mi firi obi sɛ ɔnyɛ ma no ɛwɔ immigration office. Ɔkɔɔ yɛ no ne ɛne ne birth certificate nyinaa no kɔsi 2,000. Ɛno nso wantua. Passport. So ɛno akyi no, ɔbaa mi hɔ bɛgye 3,000 bi. Sɛ ɔde yɛ den? Sɛ ɔde kɔma ne mma ne maame. 3,000 na ɔbɛ mɛka ho. Deɛ odi otua ma wo no, okay, nti 3,000 yɛatwerɛ. Okay. Abusua, mo mmoa mi with calculation no. Yɛwie a, obiara nfa ne total nto ha ma me. Papa, to aso ma me. Yo, medase. Ɛno akyi no, Kɔkɔbin police station, ɛno nso ɔne ɔbaa bi kɔtrae na ɔbaa no nso wagye ne sika na ɔmo apolice wabɛkɔkyee no, wantua. Nti ɔno a na bɛfrɛ me kɔɔ yɛ me kɔkɔ bii no, ɛno nso no metua a, that's 1,500 ɛwɔ hɔ. Nti 1,500 elder de aka ho, ɛna deɛ biem? Mpakyɛ, ɛno ano no. Alright, nti ɛda mpakyɛ, total ne yɛ sɛn? 17,250. Na ɛna ɛsɛ ate papa calculation a woyɛ yɛ ne ate sika na ɔde maa wo ne nyinaa. That is why meka kyɛn sɛ ɔno asɛm na ɔyɛ no ɔnya hwee wɔ. Mɔmi nukuri bi Tuga ɛdi mɔmi. Mate, wo so yɛ o calculation ne ma sɛ me. nukuri bi ɛni mu a ɔwɔ proof bi sɛ ɔde saa sika no brɛ mi a, then we prove it. Mate, wo so hwan na wo ne ne yɛ adwuma a wogye sika no ɛde kɔ ma papa 14,000 no? Maa n gye sika na meyɛ adwuma na month, a week bia na ma kɔma no 500 cedis. Me maame no yɛ adwuma 7 months. Nti week bia 500 Nti cedis. Wode kɔ a, woma maame ne hu sɛ wode sika no kɔ ma apostle? Ma mebusaa no years dodoɔ a mene ne yɛ de ɛyɛ adwuma, ɛna wɔkyerɛ sɛ mene ne yɛ adwuma one ɛyɛ fɛn sɛ one year baa me 7 months koraa na meyɛ de mekae. Na nti Sami, na wonni bank account wɔ hɔ? Mo mi sɛ wɔgye sika sɛ wɔde yɛ, wɔgye sika sɛ wɔde yɛ akɔnti hɔ adwuma, nti na 14,000 ɛdɛ yɛ dɛ ɛwɔ no hɔ dada. Nti ɔyɛ me passport no, nti menya sika bi a ɔsɛ mede yɛ dɛ ɛma no. Wode kɔma no de pii so? Mepa mepa kyerɛ dɛ ahan me ɔsɛ mede sika no yɛ dɛ ɛkɔma no, nti mekɔ week bi aba a na makɔma no Papa, 500 mpakyɛw cedis. Country bɛn na na wo prepare de Mpakyɛw, Sami memfa no akɔ? nkɔ country bi a ɔno na ɛbaa sɛ ɔbɛtu kwan, ɛna mefrɛ me ba yi a mede ne baa yi sɛ mede mefo bi ntu kwan, nti sɛ ɔno Mede wotwa onim ntoro. obi ɛnti ɔwɔ ha. Mpakyɛw, moma moma dansini ne mmra ma me. Wode aseɛ, nti mefrɛ Ɛtoɔ na wotwa ka nokorɛ. Me metwa toro. Na ɛnyɛ toɔ na wotwa. Ɛnɛ ɔka kyerɛ mi sɛ ɛɛ sika na mede sika na mede brɛ wo no, woka kyerɛ mi sɛ sika na mede brɛ wo no 500 cedis na week na mede brɛ wo no, woka sɛ 3,000 na mede abrɛ wo. Isaac onim yi. Nti wode ma ne ntena ase, montoa so nkasa, monkyerɛkyerɛ mu. Ɔno na Ɔtena ase mefrɛ no na bisaa no sɛ sɛ onim obi ɔyɛ akwantu ho adwuma a, yɛn nua Appiah sɛ ɔtu kwan, nti ɔno ɛna ɛde sɔfo bi na ɔbayɛ dɛn a ɛmaa me. So me ne sɔfo no kasae, ɔsɛ yɛ nokorɛ ɔbɛtumi aboa me ba no. Ɛno mu na meyɛ sɛ ɔni passport, nti sɛ ɔkɔyɛ passport. Nti mpakyɛw no saa mmoa no ɛkɔsii sɛn? Saa mmoa no mu no, passport no anyɛ ntɛm no, ɛna panin no ka kyerɛ me sɛ saa trip no deɛ wɔn kɔ dada. Nti saa sɔfo no anka hefa na ɔde Same kɔ? Ɔ sɛ Dubai. Good, dase. Danseni, ɛte sɛn? Bɛɛma, mpakyɛw yɛfrɛ wo sɛn? Bɛɛma, ma ne so ma me. Isaac Bafo Awua. Mpakyɛw o, asɛm a yɛreka yi, papa so yɛ ne danseni, deɛn na wonim wɔ asɛm no mu? Akwantuo no deɛ ne na menim ɛho bi, but deɛ aka ne deɛ. Bɛɛma, kasa mɛɛma mu ma me, kasa mɛɛma mu. Akwantuo no deɛ na menim ɛho. Nti mpakyɛw kyerɛ me deɛ wonim. Ɛɛ, madamfo sɔfo baako wabu akɔ asenema so, yɛfrɛ no sɔfo Agyei, ɛna ɔde too m'anim sɛ nka mempɛ, wɔyɛ Dubai ɛyi no bi, nti sɛ mewɔ obi ne sɛ nka ɔbɛkɔ deɛ a, ɛna yɛsoso yɛne Papa yɛ. kasa den why? Ɔkasa na no mmerɛ, kasa den. Nti fata mayɛ mayɛ Nti ɔno bɔ amaneɛ saa na mbɔ papa amaneɛ sɛ yɛ boys boys no a wɔn wɔ ne nsɛm a ɛɛ. Dabi o, sɛ yɛhu sɛ Same deɛ ne yɛka, ɛnyɛ kwan yɛfaa so ne boys no, Same deɛ ne yɛka sɛ wonim ho asɛm sɛ nka papa de ne retu kwan. Ah, deɛ ɛteɛ ne sɛ me na mekɔ me na madamfo sɔfo no bɔɔ me amaneɛ sɛ sei ne sei na mbɔ papa amaneɛ Sei ne sei ne yɛ dɛn? Ɛyɛ akwantuo no sɛ wopɛ amanfoɔ de wɔn akɔ Dubai nti sɛ menya obi a, because me deɛ onim sɛ sɛdeɛ baabi a maduru no deɛ ne me smart expenses no me me kɔ bi a ɛmmoa sɛ sika Nti nifa ɔkaeɛ no woka kyerɛɛ meka papa? kyerɛ Yɛnkɔ papa yɛn anim. meka kyerɛ papa. Ɛna papa mebɔɔ papa amaneɛ. Ahaa ɛna ɔyɛ sɛ ɔbɛhwɛ na wahu dwuma a ɔbɛdi ayɛ dɛ. Ɛde afa ho. Ɛde afa ho. Na sɛ papa wo ara na wode too Sammy anim sɛ wopɛ sɛ woboa no wɔ saa kwan no so anaa? Ɔno na ɛbɛto mu no sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu kwan. Seesei deɛ ɔpɛ sɛ ɔtu kwan. Because wohu sɛ deɛ woka yi, Wɔboa, wo ɔnka meba, nokorɛ. Sammy Saa meba. word no woboa no. Wonka nokorɛ. Gyae. Wonyae. Wo na wonka nokorɛ. Wo na wonka nokorɛ. Wote aseɛ? Wo na wonka Wo nokorɛ. na wonka nokorɛ. Then we shall see. Wagye me sika. Wo sika wo sika ni hɔ. Se ya na ɔte okɔ Sɛ me me koku. Kɔ na kɔku me. Me koku. Kɔku me. Okay. Kɔ na kɔ kɔku me. Sɛ wɔn sɛ ma ku me. Okɔku me. Wɔsi mi hyɛ ase okɔku me no no. Yɛbɛ hyɛ wɔ court. Kɔ na kɔku me. Me nsuo o, me nsuo baabi a court nipa na wɔ fa me kɔ gyina hɔ. No problem. Nyɛ nipa na wɔ court. Sɛ wɔsi mi koku me ku nipa. Fa me kɔ court na enyeli me. Nti aberanteɛ. Wɔn asɛm abrabɔ awie. Papa Papa wɔka wɔyɛ o. kyerɛ papa Papa wɔka na asɛm kyerɛ abrabɔ complete. Me ma sɛ wɔabrabɔ. Wo yɛ nipa bɔne ni, wo nyɛ wo. Menim sɛ saa koraa na woteɛ wo. Hmm. Papa ka kyerɛ sɛ wɔne aberanteɛ no kɔ kasa na akyire deɛ na ɛtoa so. Obi nkyɛn na meda. Deɛ na ɛtoa so. Obi hɔ, obi de ne yere hɔ. Same, maame ne danseni no toa so. Sɛ wano kasa ne atɛndie na ɛwɔ so. Wotiri wɔ de too much. Na hwan na nfa ne deɛ ma sika bɛkyi sika bi. Wona ɔkyerɛ me. Wona ɔkyerɛ me. Sika bi ɛkyɛn sika bi. Atɛndie no kukukuru wona ɔkyerɛ me. Mesua firi wɔ. Me. Sɛ wode kwabena. Wode kwabena me so mede kwabena. Nti wona ɔkyerɛ me. Okay, we shall see. Wanam hɔ na medi so. Papa we shall see na kyerɛ sɛn. Oh, sɛ yɛ. Me life wa no, mo fɛ mo wudu yɛ. Gaa, wo ma papa nyi ano. Asɛm no yɛ ka kɔ, egu so ka Papa, kɔ. dabi we shall see, we shall see na yɛ adɔɔso ɛkyerɛ sɛn. Okokumi no no. Ɛwɔ no no ka kyerɛ me sɛ meyɛ torofo no deɛ, ɛno deɛ ɔnto aso Obi nka. ka sɛ woyɛ torofo a ɛnyɛ threat but we shall see ɛyɛ threat. Na wanka nkyerɛ sɛ meyɛ Yee, korɔmfoɔ. Same. Wanka nkyerɛ sɛ meyɛ korɔmfoɔ. Same, wɔn a megyae kasa o. Wanya a megyae kasa. Papa, deɛ woka no ɛyɛ threat. So obi ka sɛ we shall see a, ɛte sɛ twɛn na wobɛhu. Matwi asan. Mate. Papa sɛ watwe asan. Nti ma menkɔ danseni nkyɛn. Bra, eti akyire deɛ na ɛsan siiɛ? Oh, me deɛ, eh, me, eh, yɛn nyinaa hyɛ papa nsa. Um, biribi anya akwanya bi ba ne adwuma bi ne ade bi a. Nti saa akwanya wei na ba, waka akyerɛ papa, ɔsɛ ɔkɔka akyerɛ ne ba bi, deɛ na esii wɔ akyire? Oh, ɛno deɛ nokorɛ ni. Mante ho biribiara bio. Wamfa sika biara ammrɛ wo? Oh, dabi. Passport biara ammɛdi wo hɔ? Oh, dabi. Ɛni bɛyɛ one on one koraa ne sɔfo no ne ayi a na. Mate, nti Same ma yɛnyɛ wo calculation no. Wo se sika no, sɛn na calculation no ɛteɛ? Ɛɛ sika a wohwɛ a papa abɔ wo ho ka no, ma menyɛ saa calculation no. Mepakyɛw, yɛfrɛ no sɛ Akuropɔn police station a wɔse makɔ wia sika no, ɛnyɛ sika na mekɔ wiaeɛ. Wo deɛ ka calculation no kɔ w'anim. Ɛhɔ sika no otua thousand ɛwɔ hɔnom. Ɛna Abuakwa police station no nso so. Ɔwɔ ntua sika biara wɔ hɔnom efisɛ nka otua sika wɔ hɔnom a asɛm no kɔɔ court ɛna yɛkɔ fine me court me kɔgyina adaka mu ɛma ɔmo fine ma me kɔtua 15 point something ɛwɔ court. Wo deɛ sika no nim ke sɛdeɛ papa bobɔɔ ne sika so a nya aboterɛ sɛdeɛ papa bobɔɔ ne sika so a yɛhu calculation no ɛkeka bɔɔ mu no bobɔ no point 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 na yɛnhu sika no. Nti akuropɔn deɛ no yɛ yɛfrɛ no sɛ thousand otua. Thousand nti elder ɛyɛ calculation no thousand Ghana akuropɔn police station. Ɛna lady ɛkɔkɔben police station no. Ɛno nso yɛ 1005 sɛdeɛ wɔka no ara. 1005 okay. Ɛna yɛfrɛ no sɛn ɛɛ. Wohu sɛ wosɛ wɔ tirim wo sɛ wowura fi nti nam sɛ nka yɛma pɛn ne paper. Akuropɔn police station yɛ 1000 ɛna gɛn no deɛ no yɛ 1005 ɛna sukuu mu hɔ deɛ no na wɔka no so ɛno nso yɛ 1005 ɛno nyɛ 3000 sɛdeɛ wɔka no nti ɛka mede papa no no. Wode ne ka nti ɛda mpakyɛ wei ne yɛ nyansa yi 4000 Ghana ɛna papa nso se 17200 nti sɛ hwan na ɛka nokorɛ. Wɔboa wɔnka nokorɛ. Sɛ me nka nokorɛ a, adansefoɔ wɔ sika yi nyinaa ho. Mpakyɛ ɔwɔ adanseni ne hwan? Apolisifoɔ no. Ɛna wo nso wo danseni ne hwan? Ɛna bio nso so no, mepakyɛ Mene me ba danseni baako yɛ biara. adwuma wɔ mo Ebi station sɛ ha. wɔgye tum rekɔde no wa wɔgye tum sɛ Wankasa wagye wo sika ba. a wɔbɛtua. Yɛfrɛ no Ebenezer. Wɔn Okay. nyinaa na wɔn wɔ me hɔ. Saa sika a wɔse megye yi a wɔse ɛnyɛ nokorɛ no, wɔn wɔn hɔ wɔn na ɛtutua sika mede maa no. Ɛna me sɛ ɛyɛ 1005 Ɛnyɛ na ɔde maa me. 1005. 1005 na ɔde Ɛyɛ maa me. 3000. Mate 1005. Eti Same, papa yi n'adansefoɔ. Wo nso yɛbɛhwɛ na woapɛ w'adansefoɔ na yɛaka abom na yɛayɛ saa research no because papa anya agye atom sɛ osika deɛ abɛdi ne hɔ but ɔtete ɛka a wɔno no abɔ wɔ wo ho a sika no ate ka ate ka a ɛka biara nni akyire nti ma yɛnhwɛ na yɛnkɔ Akuropɔn mepakyɛw police station hefa dea ɛna nso wɔyɛ w'adansefoɔ no. Ɛɛ Akuropɔn no sɛ yɛwɔ ɛfɛ sɛ ɔbaa no a ɔte case no soɔ no. Ɔbaa no a ɔte case no soɔ no, yɛbɛtumi afrɛ no abusa no ho asɛm. Papa yɛtie o, wo na wokasa nti yɛtie o. Medase. Ɔbaa no a ɔte case no so wɔ Akropɔn hɔ nom no, yɛbɛtumi afrɛ no abusa no ho asɛm. Ɔno na ɔno na metua sika no. Egu ne yɛfrɛ sɛ ne phone so na ɔde ɛde yɛ dɛn ɔde maa nipa korɔ no nti ɔyɛ ɔyɛ ɔyɛ. Papa mpakyɛw 3000 a abranteɛ se wo frɛ no de maa no wɔ fie nka wo sɛnde ne mobile money a wamma wansɛnde no saa sika no ɛyɛ ampa sɛ ɔde maa no? Saa sika no deɛ ɔkyerɛ me sɛ ɔhia sika ma ne mma maame nti mema ne bae bɛgye wɔ fie. Okay nti ɛna akaa sɛ ɔse ɔbɛgye de kɔmaa nkoraa ne maame That's it. na sɛ ɛnyɛ car a wode no na wotua bie Oh dabi dabi dabi. na ɛyɛ Ɛmmom bosea ɔse bi na. ɔpɛ sika de ama Nkwadaa ne maame. Ɔboa. Okay. Aha na ɔboa mɔmi. Mate. Eti papa wonim, ma yɛnhwɛ na yɛnnane yɛn ani na yɛmpa adansefoɔ no. Because deɛ papa reka yi, eh, sika no ate ka. Aberanteɛ si 28,000, eh, sɛn? 28, ɛna aka 25. Papa se eh, 17,200, kyɛ sɛ, eti ma yɛmpɛ adansefoɔ a ɛwɔ asɛm no mu. Papa wonim, wodi dɔm anim, woyɛ sɔfo panin. Enti no, sɛ ɛkɔba sɛ sikasɛm nti no, yɛbɛtwa ntorɔ wɔ baabi, Same, wo nso so wo papa nie, Mame mentumi sika ntwa nti ntorɔ no, da. yɛbɛtwa Saa ara ntorɔ nso de na me ato nso obi mentumi so ntwa a. ntorɔ da. Boys a mede wɔn bae nyinaa, wɔde wɔn ka. Boys a mede wɔn bae, ɛɛ, wode gya, wonyi gya ne, gya ne sika sɛ ɔyɛ passport ma no, wayɛ ama no. Samson 50, ɛɛ, ɛɛ, 1005, wode atua ama no. Paa Kwasi yere frɛɛ me. Sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ paa paa gye sika bi ayɛ dɛ abrɛ wo na ɔgye sika na ɔsɛ wagye ɔde sika no akɔma no sɔfo ɔmo nyinaa ɔnyigye ɔmo sika ɛdɛ na ɔnka nokorɛ. Mimi gyigye ɔmo sika. Wonyi wonyi paa kwasi sika wonyi samson sika wonyi jɔni sika sɛ ɔyɛ passport ama no oti oti namba wɔ ase Ɔmo a ɔmo a VIP wɔka driver no nyinaa VIP wɔ. driver no so ɔno wonyi wɔsi da no a woyɛ akwankyerɛ koraa ma no saa da no ɔkɔɛ na ne kawura no pamo no ɔwɔ ha wɔsi mi nfrɛ no wɔsi mi nfrɛ no obedi adanse wɔ ha. Mimi baafoɔ. Tutu sa, wɔn a woka sɛ papa ayɛ wɔn passport ne wɔn ahoa nyinaa no, wɔn numbers wɔ hɔ. Wɔn numbers nyinaa wɔ so. Wɔn ka no kora sɛ sɛ wɔn deɛ ɛnyɛ nti wɔn ani so nti sɛ wɔn da so di m'akyi. Mm, ne sɛ wadansefo wo wɔ gyidie sɛ ahwɛ yɛ a wɔn bɛka. Wokɔ yɛ wo deɛ no yɛ nyama. Wɔn sɛ mefrɛ no sɛ wɔn bɛka no kora. Wɔn bɛka no kora. Sɛ wo passport na woka no, wo deɛ wokɔ yɛ anyama. Papa passport ne kura no, yi ma me hwɛ, yi pagya kyɛ camera no. Birth cert ne nyina ɛyɛ sɛ birth cert na yɛgye de yɛ passport. Ɛnso na wɔsɛ ebi ɛni ni hɔ. Ɛna ekura papa yi. Ɛni hɔ ɛna ɛni birth cert naba. Nso ɛni kaba na sɛ birth cert na ɛni hɔ. Mɛba ankasa birth cert ɛni hɔ. Wo na wokɔ yɛ bae. Mɛba ankasa birth cert ɛni hɔ. Afei na wɔyi birth cert naba. Ah, meka kyerɛ sɛ mi nkae sɛ ɔde ama ne mu. Sɛ ɔde ama ɔka. Sɔfo. Wote aseɛ. Oh, na wo nya wɔ fie. Mese wɔ hɔ ɔse da ɔkɔ nhyira pon yɛ do. Ɛti wo ka no gya wo ka no nie. Eh passport ni nie. Wo kɔ ne yɛ wo nneɛma wo na yɛ dɛn na obi na yɛ nyɛ nneɛma. Ɛna birth cert. Wo gye how many months ni? Mi bi sa wo. Wo kɔ yɛ wo yɛ nyɛ ma. Sɛ wo yɛ express ama me. Express no passport no ba 6 months ansa na passport no ba. Ɛdeɛ ne ma. Sika sɛ na wo gye yɛ. Because wo ni birth cert. Na mi ni birth cert. Ɛna wo so kura birth cert yɛ yɛ one month. Wotumi kai wo documents yɛ birth cert na ma wɔ. Yɛ yɛ one month. Wode aseɛ baabi a ɔkɔeɛ no wankɔ ɛfɛ sɛ obi hu hɔ o wɔkɔ adum ɛ what do you call it ɛ migration office. Sɛ wo nipa aberanteɛ tia me ba aberanteɛ wɔyɛ wo ba sɛbe ɛ watena wo nkyɛn pɛn enti sɛ wowɔ hɔ koraa na sɛ ɔsame ee pii Enti dɛn nti na mema som wo na wo so wahwɛ me a wo so deɛ wahwɛ afiri mu wogye afiri mu. Ɛno deɛ memfa nkyɛ. Ɛdeɛ nti mesoma yɛ adwuma ɛdeɛ nti mesoma mfa me deɛ nkyɛ wo. Oo ɛdeɛ sɛ deɛ ɛdeɛ ɛdeɛ wogye yɛ ne deɛ woyɛ nya wobɛtua. Yɛteɛ sɔfoɔ sɛ ma wɔka. Memfa nkyɛ wo memfa nkyɛ wo wotua. Ayɛ sɛ ɔmo nyinaa ahwete ɔmo nyinaa obi adwane aka ɔno nko ara. So sɛ sɛ. Wo suban ntira wɔn a ɔtubu bɔ maame ne gyee. Ne suban. Wɔgye gye sukuu no yɛ ɛka ho. Wɔagye asɔrɔdan asa gye sukuu no yɛ ɛka ho. Yɛwɔ court. Woka kyerɛ me sɛ mimi sika na wo Record no wɔ ha, ɔka kyerɛ me sɛ me sika na ɔde kɔtua ama ne lɔya ama ma ɔgye 2 billion afiri ma me, ne nyinaa record no wɔ ha, ɔgye 2 billion afiri ma me, ɔntumi me sika no ɛwɔ no hɔ na ɔde asɔ so akɔ akɔtua ama ne lɔya, ɔnka no record wɔ ha, madam. Recording no recording 1 hour deɛ bra me time kura yɛ sɛ. Nyinaa wɔ ha, ɔmo deɛ ɔmo deɛ ɛntwi mmerɛ no mu na Bra tie o recording ade ma yɛ ɛyɛ 1 hour me me time 2 hours Ɔmo deɛ ɛntwi mmerɛ no mu mi hye 20 minutes kura gu. Ɔmo deɛ ɛntwi mmerɛ no mu ɛntwi mmerɛ no mu ti kakra bi na mo deɛ mo twa mo sɛ deɛ mɛka no yɛ deɛ Producer wo deɛ twi kɔ anim mate producer twi kɔ anim na deɛ bra bɛbɔ producer twi kɔ anim mate mate producer mo mmra mo mɛtwe nkɔ anim kakra ma me na yɛmmɔ portion na same ka no na yɛnhwɛ adeɛ sɛ nsɛm a ɔsɛ papa kan nyina because audio 1 hour deɛ adɛn hefa na record saa sɛ audio. Ɔwɔ ɔpata paa ohun sɛ merekɔdo na ɔbɛgye phone afiri nsam nti mekɔ wura gate ɔmde phone no hyɛ mu bɔtɔm no rekɔdo yɛ. Ah, nti nti mene nkɔmɔ bɛtena a ɔkyɛe nkɔmɔ a nkɔmɔ mo sɛ di ɔnyina nyinaa. polo kyɛw sɛ wɔbɛtɔn ne kaa ne adade nyinaa de atua me ka. Mimi ka Wagye kyerɛ atom. sɛ tie ne yie Rekɔdo nyinaa ɔno ɔka ɔyɛ ka me nokorɛ. ba nti sɛ Wotwa asase ntorɔ mi na nfa no kura mpo a wotwa ntorɔ mɛtumi akɔ wotwa mɛtumi ntorɔ. aboa no. This is what I said. Na mmom no nyɛ sika Ɔ- ɔ- na ɔbɛtena ɔde atwa baeɛ na ntorɔ. meyɛ dɛn a meka hwɛ woka asɛm a ka asɛm a ɛyɛ Deɛ ɔpɛ bi ayɛ nokorɛ na meka. Deɛ ɔpɛ bi ayɛ. Producers wɔ nti mpakyɛ momfa audio no mmɛhyɛ mu na yɛntwe nkɔ anim ne yɛmmɔ nhwɛ. Na yɛntie deɛ Same, adanseɛ a Same pɛ sɛ yɛdie no, me producers no ayera, kyerɛ sɛ menhu wɔn, na wɔn deɛ ɛde no koraa ba abɛhyɛ mu. Ɛda, ɛne die ma hwehwɛ wɔn ma me, wate, na sɛ ɛhefa na wɔn atete afa o, sɛ wɔn akɔhyɛ he o, hwehwɛ wɔn ɛ, na wɔn mmɛbɔ audio no ɛma menhwɛ adeɛ. Wosɛ m'abrabɔ. Na mabɔ sika no abrɛ waka kyerɛ me sika no 17 na ɛwɔ hɔ. Sɛ na meteɛ. Wo na ama me aduane yɛ. Wo na wo na ofili me. Oh, at least wadi m'aduane. Na madi w'aduane a woso wonim sika. At least wahyɛ bata adeɛ. Me me mentu mentu kɔda hyɛ ma wo. Tuo ne ma wo yɛ sɛ deɛ Mentu kɔda hyɛ ma wo. At least Wonyɛ m'afɔdeɛ. Mentɔ aduane mbrɛ wo asɔ dɛm. Wodi nkɔmɔ n'ase. Mentɔ nnuane mbrɛ wo. Mentɔ nnuane mbrɛ wo. Metɔ nnuane brɛ wo. Metɔ nnuane tɔ nsuo nyinaa brɛ wo. Tɔ bayerɛ tɔ kaa taa nyinaa. Wo kaa taa wo class la taa. Ne nyinaa wa wo sika na ade tɔ. How many times na wotɔ me kaa? Mentɔ taa da. How many times wotɔ me taa? Mentɔ da. Kai! Ka deɛ nti sika motɔ taa ɔsi dabi wode sika bɛtua a. Ah sɛ mepɛ w'asɛm nti na meyɛ ma wo. Nti mayɛ bi ama wo. Wayɛ bi ama me nso mayɛ bi ama nti ntumi nka kyerɛ sɛ wayɛ ma me na wogye. Wontumi nka saa asɛm no nkyerɛ me. Deɛ mema yɛ ama me kyɛke a ɛboro deɛ deɛ wayɛ ama me bebree. Ɛboro deɛ patapaa sɛ yɛ na ɔteɛ. Sɛ yɛ na ɔteɛ. Ɔmo nyinaa hwete afiri wo nkyɛn aka wo nko a. Producers, monyɛ, monkeka mo ho kakra mma me na yɛntumi ntwe audio no a wɔreka no nkɔ n'anim. Na yɛmmɔ audio no kakraa bi, sɛdeɛ one minute koraa no a, na yɛmmɔ mfa nkɔ yɛn anim. Producers, monyɛ no ntɛm na yɛmmɔ kakra na yɛnhwɛ adeɛ. Eh, because mennim adekodeɛ a ɛwɔ audio no mu a sa mepɛ sɛ kyinkyini a yɛbɔ nti no, ma yɛnhwɛ. Hello? Yɛtie wo. Lawson FM 96.3. Mesrɛ wo, wontumi nhwɛ sɛ me ne wo bɛnya asɛm no ayɛ heiheihei. Dabi, da no nso a mebu nkotodwe wɔ w'anim. Mesrɛ wo, mpakyɛ wo. Yeah, mate. Nsɛm a woka, mesrɛ wo, nka bio. Sɛdeɛ mo si teɛ no, sɛ woammɛdi mo atɛm a, nka woanyina amma. Na sɛ wo nso deɛ wo wombrɛ wo ase na wompa kyɛw deɛ ɔyɛ wo deɛ, wopɛ sɛ mede sika kyɛ wo. Saa na ɔteɛ. Hwɛ papa me ba o, nipa no baeɛ no wo se wopa ne kyɛw, na sɛ woabu nkotodwe wɔ n'anim deɛ a sɛ wo admit sɛ ne sika wɔ wo nkyɛn. Kasa no a ɔka ne atɛndie no, ɔnkɔ fam. Obi di wo atɛm Rekɔɔde ne nyinaa wɔ ha, mani w'atɛm. Saa da no, mepakyɛw saa da no nso bo fui a, ebi a deɛ ɛbɛsie nyɛ dɛn? Ɛnyɛ. Because even at ɔkɛ sɛ ɔbɛhyɛ me car ɛnti sɛ wosom bo fie dɛ ɛbɛsie that is why me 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 coming down wode aseɛ ɛnti sɛ nnɛ yi Mate. sɛ ɔno no ka sɛ ha me ntua ne sika ma no abere a wo wo baa me nkyɛn bɛdi m'atɛm so bɛhyɛ me car me ma bɔ ho ka saa ka wɔ nyina no 7 years now. Manka sɛ mɛhyɛ wo car. Oh. Wanka sɛ mɛhyɛ me car. Mekaa sɛ sɛdeɛ mesi ne wo teɛ no. Ɛnɛ no wanka sɛ mɛhyɛ me car. Rekɔd no wɔ mu o. Mekaa sɛ sɛdeɛ mesi ne wo yɛ deɛ ɛteɛ no, sɛ nka woyɛ nipa hunu a, nka mɛtwa gya ato wo car no mu. Na ɛno kyerɛ sɛ mese mɛhyɛ wo car. Ma yɛntie audio no ɛ. Deɛ nipa yi ka no wohu bi wɔ ne ho that is the answer wo ne me nantee deɛ nipa no ka bia wohu bi wɔ me ho anaa. Ah, me nso sɔfo titi ayɛ sɔfo ayɛ James. James no mmom a me ne me boa no no metua ne ka bosome biara ha. Ne ho nsɛm bɛn na ɔkae? Ɛnna deɛ ɔka kyerɛ wo biara soso no, wonhu bi wɔ ne ho anaa? Dabi! Ɛnnɛ yi, James Lawson mpo ma FM. menkyɛn n'ano. Ɔsisi nyere saa ara na yere pɛ sɛ ɔbɛkyea me. Ɔsisi nyere saa. Mepiee kɔpɛɛ adwuma bi. Mebɛduu. Same, me berɛ no kɔ, enti audio no ma yɛmfa nto hɔ, na afei yɛnyɛ nhwehwɛmu na yɛmpɛ adansefoɔ no na yɛnyɛ calculation no yie na yɛntoa so wɔ hɔ, why? Because wei ka wei, wei ka wei, papa yɛbɛtu anamɔn na yɛakɔ police station hɔ, w'adansefoɔ, na yɛakɔtie wɔ hɔnom na yɛayɛ analysis no yie, me deɛ deɛ mɛka ɛne sɛ woyɛ Nyame nipa, wo nso so woyɛ Nyame nipa ba. Ɛɛ, woadi n'akyi ara nti no, sikasɛm nti momma yɛmma ntoro bi mma baabi. Deɛ mɛka ara no no. Secondly, papa, deɛ nsɛm a wokeka nyinaa we shall see, we shall see no, mehu ne sɛ Same yam hyehye no. Enti wokaa sɛ watwe asan no, na ɛyɛ me dɛ. Mesrɛ mo a, momma yɛmma threaten mma yɛn anum. Ewiase, nnipa wu a, mfasoɔ bɛn na yɛbɛnya? Ɛɛ, biribi to obi a, mfasoɔ biara nni so. Papa, mo na moprikyi sɛ yɛmfa bɔne nkyɛ o. Enti sɛ sɛbe wo ba dwonsɔ gu wo nan so a, sɛ wontwa wo nan nto ntwene, papa. Ɛtɔ da bi a nsɛm bi wɔ ya. Ɛ, emu wɔ ya but ɔbaatan deɛ, Woayɛ Agya a woda yɛn nyinaa ano, Yesu Kristo no a sɛbe ɔfiri ɛsoro baa asase so a wanyɛ bɔne da koraa no. Papa, yɛka ne ho asɛm bɔne sii no aboɔ. Mate. Mate paa. Meda ase. Nti Tuga, momma yɛnhwɛ na yɛntoa so na yɛnhwɛ adansefoɔ no nyinaa. Wai? Na Maame Frimpong a yɛreka yɛreka nyinaa no, ɛyɛ Appiah Samuel ne ne sɔfo nkɔmmɔ a ɛnnɛ yɛabɔ yi. Ɛyɛ asɛm a sɛnea waka no, ɛsɛ sɛ yɛnya adagye na yɛhwehwɛ mu because saa asɛm wei yɛanhwehwɛ mu a, yɛnhu nokorɛ wɔ mu. Na deɛ ɛha me baako ne sɛ nnipa anya wɔn gyidie sɛ n'agya ɔsɔfoɔ na ɔde ne ho ato so na ɔwɔ biribi a ɔtumi de brɛ wo because ɔnye wo nni a wɔtɔn ne kaa sɛnea wɔkaa yɛ yi ɛyɛ 14,000 na ɔde abrɛ wo na ɔde ato hɔ ɔkɔyɛ adwuma naawɔtwe yɛtua ne ka na ɔde abrɛ wo na kyerɛ sɛ ɔwɔ wo mu gyidie na sɛ nipa nya wo mu gyidie na ɔde ne werɛ hyɛ wo mu na ɔnim sɛ wobɛtumi aboa no na ɛkɔyɛ sei a fat yɛ anaa yɛ hwammɔdie hwammɔdie ɔn sɛ nkɔmɔ a na yɛ ɛkɔ soɔ nyinaa no mehwɛ adeɛ bi tiei nsɛm bi wɔ mu baako ne sɛ aberanteɛ ɛyɛ Appiah Samuel se ɔno wasom ɔsɔfoɔ ne sɔfoɔ wasom no paa a bɔɔla nyinaa ɔtumi kɔ aprapra ne atwitwi atwitwie kaa ho hohorɔ ne adeɛ nyinaa ɔtumi kɔ ɛma duru baabi koraa ɔno akora de ne sika ɛkɔtɔ tae ɛbɛhyɛ ne kaa mu de ma no. Sɔfo gye too mu wɔ ha sɛ ɛyɛ nokorɛ. Tae no, ɔno ara na ɔkaa sɛ nkɔgye sika nkɔtɔ no, ɔsɛ ɔbɛtua ka. De no kyerɛ sɛ aberanteɛ yii n'akoma mu paa ne no tenaa sɛ agya, ɛna ɔde ne werɛ nyinaa hyɛɛ ne mu somyɛ. Bae sɔfo rekasa no, ɔse adeɛ bi a wayɛ ama aberanteɛ yi, wɔbɛgye. Ɛno calculation na ɔtoo no bo ase a ɔcalculate yɛ ara maa ne sika yi kɔbɔ ano sɛ pan. Ɛna aberanteɛ yi sɛ deɛ ɔno nso ayɛ ama wɔ no, sɛ ɔno nso ka sɛ ɔregye a, ɛno nso wobɛyɛ no dɛn? Ɔho, momma yɛmma nneɛma bi mu nna hɔ. Sɛ yɛyɛ Nyame nkorɔfoɔ yi, adeɛ bi a yɛreyɛ no, yɛnkae hu sɛ, yɛyɛ papa o, yɛyɛ bɔne o, yɛwɔ katuafoɔ wɔ hɔ. Nti adeɛ bi a yɛde di yɛn nua no, yɛnhwɛ sɛ yɛde bɛdi no yie, na akatua no reba a, yɛsɛ wɔ no, wo nsa atumi aka. Manfred Poma, asɛm wei deɛ, yɛnwiei. Yɛbɛkɔ so na yɛadɔ mu sukɔ akɔsi ase. Na sɛ aberanteɛ no sika wɔ sɔfoɔ hɔ a, ɛwɔ sɛ ɔde ma no. Pɛpɛɛpɛ. Asɛm biara nni hɔ. Na mmom, sɛ ne sika nni ne hɔ nso na yɛhwehwɛ mu na adanseɛ kyerɛ sɛ ne sika nni ne hɔ a, na ɔno nso afa ne ho adi na de asomdwoeɛ aba. Yɛdeɛ deɛ yɛhwehwɛ ara no no, yɛwɔ ha ma nnipa asomdwoeɛ, na yɛntena ase mma obi nso nsisi obi. Yɛmma obi mfa obi sekan nnwa nanka. Ahwɛfoɔ meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Issue wei ɛyɛ serious issue ankasa. Ɛyɛ serious issue sɛ wo ne sɔfo anante for so many years, sɔfo aboa wo na ɛnɛ wo sika bi akɔ akɔdi sɔfo no nkyɛn na ɔka sɛ ɔde ate deɛ. Ɛya because yɛmfa no sɛ yɛn nua bɛrima no de sika no ayɛ plans bi na sɔfo no ama saa sika no nyinaa ayɛ dɛ ahwere no. Sɔfo no yɛsrɛ no ɔnhu no sɛ ne ba bi na wayɛ dɛ waboa no. Hmm, sɔfo yɛdi w'akyi. Na anam a woretu yi deɛ, ɛne deɛ yɛsrɛ no sɛ ɔmfa no sɛ waboa ne nua bi. Ɛno nti no, ɔnhwɛ mu na anka ɔnhwɛ Nyame anim na ɔmfa abaamua yi sika nyɛ de ɛmma no because ɔno nso hu no sɛ sika no ɔpɛ sɛ ɔde yɛ biribi. Ne ho kyere no, sika no ɔhia de ayɛ biribi nti sɛ woyɛ w'adwene sɛ wobɛka kyerɛ no sɛ ɛna ɛkɔ me sika no mede ate ɛna na ayɛ nsɛm bebree na ɔno nso deɛ ɔde n'ani ato so no ɛno nso akɔyɛ de akɔ akɔhwere no nti ɛno ara na MFK na abadwafoɔ kae no nti yɛsrɛ sɔfo no yɛsrɛ no yɛsrɛ no ɔno deɛ ɔntwa biribiara mbɔ nsɛm a bɛrima no aka no ɔntwa biribiara mmɔ na ɔmfa sika no ɛmma no yɛsrɛ no ɛni die mu a because nkurɔfo retie dide na guy no de issue no bɛpie mu ofidie mu ase nkurɔfo frɛ ɛna sɔfo no ti se ɛna sɔfo no ti se nti yɛsrɛ no na nka ɛmi a anka ɔnyi n'ani na ɔdeɛ ɔmfa sika no ɛma bɛrima no na adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔde yɛ no ɔmfa nyɛ because wasom o for so many years wayɛ nneɛma bebree de ama wo akoma pa a ɔwɔ ma wo nti ɛna ɔne wanante for that years no nti sɔfo no ɔno nso nyɛ dɛ ɔnyi n'akoma mu na ɔmfa mboa abɛɛmaa no nti yɛsrɛ sɔfo no sɛ Ɔde abɛmaa sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛma no because anka wo woboa no no na nka ɛsɛ ɔka kyerɛ no sɛ later no wobɛyɛ dɛ wobɛgye wo sika but woanka saa. Ɛnyɛ sɛ nnɛ a ne sika bi aba abɛdi wo hɔ ɛna wobɛbue w'ano aka sɛ mmoa a wode aboa no no wode ate ne sika no. Sɛ wo deɛ ɔde ne sika no ma no wie na ɔka sɛ me nso wode me ka ɛno nti fa me sika ma me ɛno deɛ ɛyɛ fair because sika no anka sika no nni ne hɔ a nka sɛ sika no a ɔde boa no no ahye agu nti sɔfo no yɛsrɛ no ɔmfa sika no mma no asomdwoe no ara na yɛn nyinaa yɛyɛ dɛ yɛpɛ nti ɔmfa sika no mma no na asomdwoe ntumi yɛ dɛ asomdwoe ntumi mmra. Wobɛtumi nso adrop wo comment no wɔ comment section no de ama me. Subscribe na like na hyɛ nso ma wo nua bi. Me din de Kɛkyɛ Maame Esi Ennison. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ fidie mu ha sei nso.